Abusuafoɔ, me mama koraba ɛbɛba SPGA so. SPGA yɛsi no Ghana and beyond. Ayɛ no Ghana and beyond no na o subscribe na o share. Ah, wotumi bɛhwɛ video no saa na wonkɔ o subscribe a, m'ani bɛgye paa. Na me nso deɛ, nsɛm a mɛtumi aka de ada w'asan sɛ Nyame nhyira wo sɛ wasubscribe, Nyame nhyira wo sɛ wobɛhyia na obi so atie asɛm no a ɛkɔ no. Na asɛm bɛn ɛna abɛto dwa ma mo nim sɛ yɛn nua bɛrima Shatta Wale mmerɛ yi a ɛna wɔdii ne birthday, na birthday n'ase koraa na wɔbie efie a ɛkyerɛ sɛ ɛtɔ so seven a glass house. Wotumi sɛ wasɛ sika millions of dollars ɛna ɔde atɔ saa fie no, ɛna ɔyɛ party. Na party n'asɛ no mo a motumi ho sɛ nkɔfoɔ ɛba aseɛ so deɛ, ee kyerɛ bi ɛmma wɔ Ghana o, ahoɔfɛsoɔ so wɔ Ghana papapapa. Na wei na yɛn nua barima bi a ɔwɔ sister station bi ɛwɔ Accra FM na ɔka asɛm a ɔkyerɛ sɛ wei nkɔma Shatta Wale. Ɔsi de biara Shatta Wale na onim a ne nsa mbrane ana odi mako a yɛde fɛ no paa ne one don ayi one don. Na wei na yɛn nua barima a ɔte station yi so ɛka sɛ yɛnto asɛm wei ɛma ne ɛma Shatta Wale, ɛnkyerɛ sɛ de biara Shatta Wale si media ne nyɛ DJs, nyɛ radio presenter, TV presenters, na wɔtwa bɔɔl mo saa na wɔyɛ wɔn ɔbɛgyegya wɔn saa, wɔn mboa. They don't help the industry to go on well. The industry is going down. Saa na yɛn nua barima yi bɛka. Ɛna yɛn nua barima yi ka sɛ, ah, ɛna sɛ saa na Shatta Wale ɛka, wohwɛ ne birthday party ase paa, nkurɔfoɔ a ɛkɔgye wɔn nyinaa ɛyɛ mediafoɔ, bloggers, bloggers, mediafoɔ koraa na ɛkɔgu hɔ bebree so. De biara wɔtwa bɔ mediafoɔ yi, wotumu sɛ mediafoɔ yi a ɛna wogyina wɔn so ɛde gye wo din adan, ɛna ɛyɛ a wɔyɛ saa sɛ saa na ɔbɛyɛ a ntwe yie. Ɛna wɔn a wɔwɔ media no, wɔn yɛ hiafoɔ, ɛna wɔn ni sika, ɛna ebi mu mpaboa koraa we wɔn tumi ntɔ efie no a watɔ bi no. Ɛna wɔn nua bɛrima a ɔte radio so ɛfɛ sɛ papa yi, ewiase yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ pɛ da, yɛn nyinaa pɛ yɛntumi nyɛ koro da. Media yi a ɛwɔ mu, yɛwɔ mu a wɔn sika, yɛwɔ mu a wɔn nso wɔn chamber hɔ ne single wɔn team no, wɔn ani sɔ ekɔ. Ewiase ne yɛte, yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ pɛ. Na ɔno mpo Shatta Wale no a ɔwɔ hɔ no, ɔmfa nhyɛ ne tirim sɛ yɛwɔ musicians a wɔn sɛn no mpo. Mi kura na mi ke bi akyerɛ wɔn sɛ recently a ɛyɛ Shatta Wale na ebebie Burna Boy ano wɔ Ghana nso, na Burna Boy beebi ɔnam no, yɛn te ne kada. Nti yɛn to asɛm wei ɛnfa ma ne Shatta Wale. Ɛyɛ anka deɛ obenya ne sɛ Shatta Wale gyina ne way ne media so, Facebook, TikTok, ebi a ogyina bi ano nka sɛ ahan ɛnɛ deɛ TV stations ɛwɔ Ghana nyinaa, radio stations, bloggers, mo obi a video no, mo obi a mbɔ ne nnwom, because ɔmo nyinaa ɔmo nyɛ anka ɔmo bie n'ano na ɔnka saa, because de bi a ɔbɛyɛ ɔmo nso yɛ bɔ ne nnwom, oyɛ bibi a nkɔfo yɛ ankyɛn. Ɛnɛ interviews ɔkɔ yɛ nyinaa, ɔkɔ kasa nyinaa, ɛyɛ nkɔfo yɛ ɔyiyɛ ɔmo ɛyi media general TV3 fo wayɛ ɔmo pɛn. Nanso ɛnɛ ɛdan mu yɛ a ansa na obedi birthday, just last Saturday or to Sunday, yɛ ma ne interview, Giovanni kora ne interview no. Ebusuafoɔ, ne mpɛ sɛ yɛbɛsɛɛ mmerɛ na kasa no bɛdɔɔso bebree no, yɛnkɔ tie yɛyɛ nua bɛrima ɔte radio nso ɛyɛ dɛn ɛkae. Yɛnkɔ tie mu. Obi nye nkra wei nkɔma Shatta Wale, Charles Mi Mensa. Obi nye nkra yi mfa nkɔma Shatta Wale sɛ saa game no a oplay no, obɛgya wo ngyae sɛ yɛhu ɛyɛ game na oplay, yɛhu, but ɛnyɛ nice. You see, wontumi sacrifice obi ɛmfa ngye w'animonyam. Woba na wodi media no atɛm, na wodi DJs atɛm, media guys ɔmo support woba a, wobɛdi ɔmo atɛm saa na wodi atɛm, ɛna ɔmo ni sika, ɛna hia ɔmo, ɛna fan kɔsi he kaa bɛ na ɔmo yusu ɔmo mpaboa, ɔmo hyɛ ntaade, ɔmo hyɛ ɛna deɛ deɛ woba na wabɛdi atɛm, wakasa tia mediafoɔ na wokɔ. Meanwhile, biribi a woyɛ biara no, wohia media no wɔ mu. Ɛnora wo birthday a wodi yei, wo birthday a wodi yei, hwɛ nipa ɛba hɔ dodoɔ naa, mediafoɔ. But wowie a, na wasan bɛdi media no atɛm sɛ media no nsupport o, ɛna media no mmoa o. Waa wafɔ so anya seven houses. Shatta, saa adeɛ na ɔyɛ no, bɛgya agyae, ɛnyɛ nice. Wote aseɛ? Da biara na meka sɛ woba na wobɛdi DJs n'atɛm ne presenters n'atɛm saa, na nka woayɛ bold aka kyerɛ ɔmo sɛ ɛfiri nnɛ korɔ ma radio station bi ama ɔnwom biem. Na wote sɛ radio station bi bɔ nnwom a, wobɛsiw no na yɛhu sɛ ampa, you don't need the media. Ba woba na wabɛdi media no atɛm na wabɛkeka w'adwene akyerɛ media no, wowie a, the same people naa nso na ɔmo atwa mo na ɔmo abɛ support you and you laugh and you are happy. You get it? Woyɛ bra panyini, mɛnyɛ saa. So ate aseɛ? Sika nipa nyina ntumi nyɛ sika pɛpɛpɛ o. Ebi bɛnya sika agya bi music koraa, woyɛ adwomtofoɔ no koraa no, wowɔ sika, but obi so wɔ sika sen o, wo nso wɔ sika sen obi. Ɛyɛ nidisoɔ. Media num soso no, nyɛ obiara na ahia no, ahia bi mu, ehia bi mu. Ɛna yɛka so ohia koraa, wate so ohia adeɛ akye a nipa na didi no is enough. Ebi a wopɛ sɛ ɔtɔ seven houses, obi nso pɛ sɛ ɔno no ɔhyɛ ne mantwea ne kyɛm ɛhɔ no, ɔyɛ okay wɔ hɔ, ne single room ɔyɛ. Obiara ne deɛ ɔpɛ. Wiase yɛn nyinaa yɛntumi mpa adeɛ baako. Nti this is a message to Shatta sɛ you have to stop. Na me so deɛ mɛtumi akyerɛ anaa mɛka de ato yɛn nua bɛrima yi a ɔkasa wɔ video yi mu nso sɛ ae, nkra wei yɛde bɛma Shatta Wale. Ɛwɔ sɛ Shatta Wale so ɔte bi paa, wɔtie bi paa, because all the time Shatta Wale bɛkɔ nyina na wei yɛ poor, ɛna industry no, ɔno no, apart from ɔno no sɛ Stonebwoy ɛne sɛ akɔdeɛ no, obi ani sika, obi ayɛ poor. Ɛmmerɛ bi koraa ɔbɛkaa sɛ Sarkodie ɔni sika biara da biara, ɔno deɛ efi a watɔ ɛna wɔkyerɛ sɛ yɛyɛ poor. But yɛpɛ sɛ yɛhu Shatta Wale, yɛn nua bɛrima, ewiase yɛn nyinaa sɛ ne nsa tia anyɛ pɛ no, Onyankopɔn wammɔ n'adeɛ kwa o. Nsa no a ɛwɔ yɛkita yi, anka Nyame pɛ pa anka obɛtumi wɔn nyinaa yɛ tenten atete five pɛpɛɛpɛ, nanso nsa tia anyɛ pɛ nti ɛna biara ne n'adwuma so a ɛyɛ. Wodeɛ wote wei ma yɛntwa wo nsa mɔreɛ baako anaa wo nsa finger baako bi yɛ de mfiri hɔ ne hwɛ sɛ how sɛn na wo ankasa wo nipa wo nam hɔ wobɛfa nhye woatumi sɛ woadi dɛm. Saa na wiase teɛ. Nti no matter what, sɛ obi wɔ fam, obi wɔ soro, ɛyɛ DJ no ɛna ɛbɛbɔ nnwom na wo Shatta Wale wo nnwom ayɛ hit. Ɛyɛ radio presenter no a woka so wɔyɛ poor no, ɔno ɔbɛtena ne page na ɔbɛka wo ho asɛm sɛ ɛyɛ bɔne o, sɛ ɛyɛ papa, na Ghanafoɔ koraa deɛ ɔmo adwene si so sɛ ee, Shatta Wale ɔwɔ hɔ. Wate aseɛ? Ɛnɛ recently mo a mo nim, yɛbɛnya asɛm bi a yɛtee sɛ Afro Nation, Afrochella ana other big big programs a ɛbɛba so December yi. Hɛɛ, December yi deɛ, mesrɛ o, wo a wonni sika deɛ, pɛ sika to hɔ. Wo a woso nim sɛ wotwe mpena, pɛ sika to hɔ. Ɛnyɛ saa, wo girl no ɔbɛfa w'akyi ansa buronya yi bɛduri, because shows a ɛkɔ so yi, wo girlfriend anaa wo yere n'anim bɛgye sɛ ɔne nkɔlaa ne bɛtena fie anaa wo girl no ɔbɛtena fie na nkɔfoɔ ɛgye wɔn ani. Nti wo so pɛ baabi kakra ne fa wo girl kɔhyɛ. Ɛno deɛ, nkrabɔ a mede yɛ den mede ma wo na wei na saa shows na ɛba so yi nyinaa, wohwɛ gate fees bi a yɛbɛtua, ticket ebi mu yɛ almost 1,000 Ghana, ebi mu yɛ $500. Ɛnɛ $500 wɔ Ghana sika mu ɛyɛ 50 million, 50 million kane fa kane 50 million nɛ ɛbɛka ne 5,000 Ghana cedis. Ɛyɛ sikafo nkoa. Nanso saa show yi a ɛbɛ host yɛn nua bɛrima Shatta Wale, ɔso ɔyɛ sikani, ɛnɛ wɔn ka ho bi na wɔn ka ho na ɛnyɛ sɛ ɛyɛ nkɔfoɔ de o. Mediafoɔ yi a Shatta Wale so wɔn nyɛ wɔn mmoa yɛ no, saa mediafoɔ yi a ɛna asa aba abɛtena wɔn shows, wɔn media station so ɛka sɛ na adeɛ na yɛrebɔ shows yi a yɛmfrɛ Shatta Wale. Ɛma yɛnyɛ te sɛ Shatta Wale yɛ biribi a ɛnyɛ daabi. Yɛyɛ dɛn a, he is one of the biggest artists. Ɛkwan a Shatta Wale firi fam a ɔbɛyɛ kɛse na ano ɔden, because akɔ yi bɛbɔ Bandana from Ghana. Saa nnwom yi a ɔbɛbɔ yɛ nyinaa wanya hit. Ɔtena ase kakraa, 20 years later, eyi ɛkwan wom ɛna wɔbae na ɔbɛyɛ Shatta Wale. Ɛnɛ wagye din dindiafo nyinaa. Nti sɛ mobɔ show a, ɛma monyɛ mo ho sɛ mobɔ Shatta Wale esi nkyɛn. Shatta e, ɛbaa sɛ nkɔfoɔ sabotage yi, Ghanafoɔ no a na ɛka ma wo. Ɛtɔ de bi a, sɛnea woyɛ nkɔfoɔ no ano ɔya, sɛnea woka Ghanafoɔ nsɛm no ano ɔya. Ewiase no yɛn nyinaa yɛnyɛ dɛn, yɛnyɛ pɛ. Abusuafoɔ, nsɛm a anankrabɔ a yɛbɛka kyerɛ Shatta Wale no ɛna yɛ so yɛreka na meka kyerɛ sɛ woso share wo idea, comment ɛwɔ comment section aseɛ. Na meka kyerɛ sɛ share na obi so ntie nsɛm na meka yi. Ebia yɛn nua bɛrima Shatta Wale so wɔbɛte. So comment. Share na like page yi na maka kyerɛ wo sɛ adwumakuo so ɛsɔ wɔn ase na mede dwumadie brɛ wo a wohwɛ me nua bɛrima, wo nua bɛrima prɛko pɛ. Ae, Limualikem Kwame Amega, wobɛtumi afrɛ me Efo Kent no, ɛnyɛ wɔ biara sɛ ne tuo fi. Ne tuo fi sɛ ɛdan ho sie a yɛbɛbɔ so biara ɔbɛyɛ ama wo. Na promotion a wɔyɛ sɛ firi ɛnnɛ rekɔ ɛkɔsi Buronya no, ɔbɛbɔ wo dan so a ɔngye workmanship. Deɛ ehia sɛ wode sika bɛba na wama no akɔtɔ kyɛnsee papa de agu wo kyɛnsee so yɛ dɛ de ama wo. Wowɔ nua bi wɔ aburokyire? Wowɔ aburokyire? Ɛhefa na wote? Woyɛ too busy a wotumi hu sɛ wode sika no ma carpenters no wɔn bɛdi deɛ a, anaa wode bɛma obi sɛ ɔnkɔyɛ ma ɔbɛdi sika no bi a, seesei no workmanship nti ɛnkɔ baabiara. Kɔ ne tuo fi na wɔbɔ wo kyɛnsee so yɛ dɛn ma wo. Abusuafoɔ, na aha na me ne mo yɛbɛ dɛn yɛde bɛsi. Meka akyerɛ wo da sɛ nnɛ yɛbɛsɛ hyia. Nsɛm deɛ ɛtɔ wo pii mɛsan de abrɛ wo. Bye bye. Me wura, the way a nsuo yi esi fa ba yi, na ɛdam ha sɛ nsu nwi. Ɛnɛ deɛ woamfa me anhyɛ akyire paa deɛ a womforo adobɛ o. Sɛ, sɛ ne sɛn ho nti na woma me mforo adɔbɛ? Ɛberɛ a mesii dan yi wiei na meregya wo hɔ atu kwan, ɛna meka kyerɛɛ wo sɛ, Kɔfa Neat Roofing System foɔ na wɔmmɛbɔ dan yi so ma yɛn. Ɛna wokɔfaa kwankyɛnfoɔ matramakwaafoɔ a wɔabɛbɔ dan yi so ahwɛ ɛdan yi na ɛnwu yi o. Na me wura, Neat Roofing System foɔ asɛm a woreka yi, ɛdɛn paa na ɛda nso wɔn ho a kyenkyen ara kye ɛsɛ sɛ wɔn na ɛsan bɔ yɛn dan so ma yɛn? Ɔdɔ yɛ wo tie. Wonim sɛ seesei sika ho ayɛ den, ɛna woreyɛ adeɛ nso a, ɛwɔ sɛ woyɛ adeɛ a ɛbɛtumi akyɛ ama wo yie. Ɛno nti na mehyɛɛ wo sɛ kɔfa Neat Roofing System foɔ na nka wɔmmɛyɛ adwuma yi ma yɛn. Akyea, nanso ɛmu yi, Neat Roofing System foɔ hɔ nko ara deɛ, wɔbɛtwa no neat de ama yɛn. Enti ɛkɔba no sɛ wopɛ woodwork, metal trust, rain gutter, ridge cap, valley, IBR, IDT, DSR, ne pii a ɛkeka ho deɛ a, ɛneɛ na to nsa frɛ Neat Roofing System Company. Yɛma wo free estimation ne free transport, ɛna afei nso yɛbɔ dan no so ma wo a, ɛkyɛ yie paa. Anigyesɛm a Neat Roofing System Company de aba ne sɛ, wɔde promotion kyenkyenkye paa na wɔde aba. Seesei de, ɛfiri saa bere yi kosi sɛ yɛbɛdi Buronya bɛwie no, woba Neat Roofing System Company akakye sɛ yɛnkɔbɔ wo dan so ma wo a, akadeɛ a wode bɛbɔ wo dan no so pɛ na wobɛtua ka na yɛadi w'akyi akɔbɔ dan no so ama wo free a wontua hwee. Asaman kɛse ne ne mpɔtam, Neat Roofing System foɔ abɛbue wɔn nkorabata no bi wɔ park so, Trottoir Station hɔ ara, Store Number 44 a yɛne GRA office no di nhwɛanimu. Emu nkyerɛmu biara no, frɛ Neat Roofing System foɔ wɔ 0553 81 7122 ɛna 0557 45 3973. Neat Roofing System anaa? Quality is our hallmark. Oh,